SOMPA 106.1 eno so watachiman afi SOMPA 98.9 eno wasunyane SOMPA 90.7 kranza na afi SOMPA 101.3 eno wodoma ho no ayanyina ho mani masase paso doma FM 100.7 ya wono so waje nsam ne gum kama pa Kaneshia Band Radio wankran Kaneshia ya wono so jinsam ne topete amagana fo nyina nya biatie wankran ha Kingdom 106. SOMPA 106.5 FM Accra and our YouTube no SOMPA FM live but what they na call www.sompaonline.com na fe ensam no dodo mu nyina no kwa kenkan bi ewo ho na bibia enko yie boko afi ne ayabo ne poni nyina no yesane mu a na yesane mu de agu SOMPA TV live loud and clear ya no so ni awonim no ka chensa won scan ni TV no ne wobenya ya live loud and clear ewo SOMPA TV so bomode na eno ya awere hosem nipa nkono sabre ye hwe okra wate asefo asase so ayenhuo ne nyina ne se hwehye mai bi koda ne butui ewo frao sutade kase ne so emu nsem ye de ba wie Aprosifo wasante mantam no emu wo mayere bambo mu dankran ewo asisiri wa abosomtwe mansi no menam de esiye enra Prosifo won mu pe amrobasi bi achi won mo de kotelase ekodi awuo ewo baabi ne ebebo mu nkomo pan de ama sade petrol ehuruhuru ne bo no kosoro no abande hyehyɛ bi aba sawote se wone cabinet ba behia na asam ne se na panties wonom a wapa wo mo no yanka wo bubu petrol kwa saafo no sese wo mo ntontu aka FDA adwumakuo no ene Aprosifo aka bomu a wo mo ye hyehyɛmu dia fa empata bi a wo mo kyerɛ se wo mu awuo ewo temaship ya de ho nsama wie yi yedenam Ghana Health Service akasa dia fa sa nkomo ya ho wo mo so mo kyerɛ mu wo mo de aba no ye de be ma wo kase yeso ene ye kan na ekwa akowia pomuden ensu a ye be nom so ya eka ya pomuden ho pa na ukọ asante mantam a o abe ena afi barekase water treatment plant no empanimfo se ye finti ahwe age wo motum Brekum East Mansini Assembly no womde kokobo ekwama wo mu a wo mu yensuo won potem ho se enanu ya aban ede atu dwa se ensuo bo no wo manya mpagam no wo mani ngina ho ana obi a obefom saa emrei no ene nipa kro no wonyina ye ye bewura ngomasuamu na ngomasuamu no Sunya Technical University adisuafo miansa ye yiwandi won wakoye dan a enso hwe mu wiamu eno no mo ye eno na otimantem na naken ede nkre ya bre yen se mrasha badwani a wo mo mpotam ho de se de be na nkoda no mo aponti de friend se BC supermarket no wo de bi akwa akoba won se de be na obetimi asiesie wo hu ye e de akonsọ hwetwere nim ye do be ko Western North Mansino emu na empenifo de nhyehyɛ egu akwam se de be ya wo mo a wo mu fie no enya nkwanimu a wo mu etwi ehyen ne pragea ewo empotam ho no ye betimi ede mra abata ho wa mo no nsɛm no me ofa America mampani Donald Trump wo se na no deal no a woni Iran fo kwasan ne ye no kwan a mo fa so a Strait of Hormuz se kwa de se o mo gisika o ma sipampim ya o mo gisika o epone so no nya sa no o mo gitu mu so o mbeye enu ntu o mo anya ya wabato bombo akọ nsam no ahodo bebree ka we no ho ana nuan mo basa ya trase ede mo nkyiremu ebrewo ya no ma wote yanka e wokase mu no eyemme obrempon na kwaku ampoma wadoma kuma chi amene me nuanom triple way mine ejapia apam dada wie mrade nti ye ne esquire ADWOA ASARE afi ensem no nkyire mu ni ewo TV ne so FM ne so nso benya en live Facebook yetua TikTok benya yen na afi YouTube nso SOMPA FM live ye de nsem ni nyina edi atwago ye hyase na ye de afiri arahosam a abobode afiri framantam ho eba titru ne adehye a wono mo efa fratusitade no so edidi wo makone aba enkra na kire se enura wukoya enura ya wo achi wukoya dai sushamani bia akoda na butu ama nipa sese enkono wo moti nananum wonse do awre hosemi esibra na nonum abode apai mu ewo soga kope mateko tempo no so ekeka kwakosi yeji eko makango kwa no saa ensuo no so e na awre hosemi si na wo mo ye nipa badunan enewom 14 enti ye ne de response team no etimi bo won homode ayese won betimi a ekoko wie na
emu enan ne de anasa de ese num wo motimi ayi wo mo ewie ye enkono no wo mu nyina etetani te se sabia pata ye de poison agu ne nsum wo moti nananom wonse do eno na trenche mu aboafo ebo na wacha se wo mu gusua ne mpenimfo no kasa hwemu bia wo se ekoso nso no ekoso nanso wo mu abusua ne yakọ ene hyeden pa enam saya so ema wotima ntemu no ekwa akofa savana afa ho pani a wono enetua savana manta nano ese ekane kese pa eyowura salisu bia urube woni ya mane bofo edi nkomo ena wode ya konsem ema abusua ne sei. We have actually directed the district security committee and ADWOA officers in the district to move to site and provide immediate relief to them. But we are also mobilizing additional resources to go and give to the families affected. But it's unfortunate that we lost 9 precious lives. A lot of education was done, but still many have not gotten that level of orientation and education. Some life jackets were actually given to the river banks, some to the communities, and some to the various people standing at the various river banks. But I can say that this incident will not have actually gotten to this level if they were wearing life jackets. I will not be able to confirm because they were coming from the Bono East region area. Yeah. Na chase wo free yeji afa ho ena na tutomu akwa kopiem ewo savana ye rasali subu awribe wono ena ukọ savana manta no mu a wo ya so afọ a woda no wonna ne amane bofo edi sankomo yi yetoa ensem no eso asante mantam prosi adwumekuo no wo mayire bambo mu dankran hye de beya patrols ahodo bekoso ewo brode kwa no enafe asisiriwa ya ne nyina no ewo bosomtwemansin no emu ewo asante mantamu ne nyina eya rehosam ebeto dwanam so ema enipa mienu eto ananom ewo ensiedo afoforo pempem so wo maprepre japade ekekase asai no enye asem ketwa na wei beye nafua mienu ntam na saa basabasa no ekoso ewo asisiriwa ene nempotam ne yese eye ntokwa bi a esi ye ewo emrantie mienu entam ene se akasakasa ekoye kese ema nipa mienu afamu ahwere wo mo enkwan na wo mu echiremu ese eye maami bi a wotu kwan na wako asisiriwa sede ye be ono ankasa ne baba ya wo kyese wako hyemu abeye de wo ho ne nafu abeye de wo ho a wonte ne nka no obekwa kwahwehwe na kira kwan na wonam kwan mu en wokoto abrantie bi a wo mo kyerese ne fie ena ababa wa no akwakohye enti wodu ya abrantie se de bi da wompene mama me no emmo wura fie ho na wonkonkwahwehwe ne ba no wo frɛ emrantie bi se wo mmra ho no wo mmeboa nti akasakasa ne menteme ho ase na we ya fasekan na we ya fabo tese nima bi a ensem fata ne koso ewo honom nam so ema asare hosemi esiye na bambofo ne ma wo ho ye ha kopie ho entem enye saa akra de anka bi nipa ebewu no anka eburumie no Ashanti Regional Police Commander DCOP ADWOA ASARE akoto woni nsemchofo adi nkobo no wochirem se yekasa die bambofo no ye de dodo no akogu asisiriwa ho ene brode kwa no ho se wo monhwe embo ban se de be ya somdwe ebetimi aye adwuma fei wo masro manfo wo mpotem ho se so wo information bi a wo de mama bambofo na wo monye ne ntem se de be ye betimi abo anhwehwemu. Police have been deployed in both communities and will be doing patrols to ensure that there is total peace. We work with you. You see, we engage both communities. They've assured us that we've deployed so that we ensure that there is total peace in the community. We are encouraging them to volunteer information so that we can nip sightings in the bag. Those who perpetrated the crime must be brought to book, and we will need information, and they are the source. They will give us this information so that police can work well. Ebusuan ene ya yekoti esesie yi eye DCOP ADWOA ASARE akoto wono ena okọ asante mantemu a woye brempemu a woda prosi adwumakuo no ano na yeda soa ewo asante mantemu hono no yenya no entie se nipa baako yesu se woye kromfotachi amoa
wato ananom ewo ensie do wabra etuo eka no na wo ne bambofo ene koyiyiye eye highway robbery bia na ekoso wo ejura konkranza kwan no eso na Ghana Police Service for chirem se enra ena sa operation no wo mkoyeye ewo memena so number 2 na enipa wo mususu se wo mo eye sa akromfo enu wo mo ye 6 member gang bia ene ye kire se wo mo mutu kwan ye ya na yakohia wo kwan mu mo hu sika ne age mobile phones niema etete sa ye begiri nyina edi afri mu nsem na Owura Mahamadu Fuseini ye kire mu ese wono kura na eye lead suspect ena womo omkeken ka ho nso edi akire na womo na sha ase se womo tuo edi asia police for na onim se service with integrity for no so de na nsem womo ayire womo adwuma ni mu pa se IGP ba ye obia pa basobode enti adwuma ne de womo ye womo hunu ya na womo so se ne we de mo so mu de nie womo so sane bi egu womo eso nti ekoye tomamento ya enko wiase no suspect baako wono de etuo no eka na woto ananam wonse de ye kasai amu no womo de akopie mu ewo atebubu aban aya sabia mu kurabia ewo honom no woma papai ahwe na nhwehwemu nso atimi akonkan womo maka no nso bambofo kire se womo ehwehwe womo ye nyina santimantam mu na yemfa boya no enkopie mu ewo atifido mantam mu boya no ade kɔ no 106.5 a 93.1 egu nchen ho ne nyina ka ho bi ene yade kɔ tamale na tamale no ye kwa akogina mu wa prosifo wono maka che hwa Northern Regional Police Command no pani oda ho no ye DCOP Wisdom Elavoy wono na eka se wase abrantie bi a ye friend se Tobilana wo mo pe na che no na Tobilana no ne boni a wadi nie wono efa nipa maako be se enkono bi kan ne ho ya wo mo ye du ene wo mo de kwatalase machete yon ni bi ene ho akade e ka ho ena wo mo de kwa abrantie baako ne so ye friend no Yaya Abdurrashid akoda ketekete a wanya mfinhia aduonu enum 25 years pe ena wo mo akọ enipa du akọ ne so wo mo koya wo mo de kwatalase no e de atwitwa ne tiri ho na ne mo maso de ase kwa obipo a ye bie mfinfin na ye prapra ho wo mo wie ya na wo mo agine motorbike de kɔ ni mobile phones mienu wo mo age ena sika kwansi bi ehye ne botom 2828 yenu wo mo age ena sika kwansi bi ehye ne botom 2828 million eno so wo mo asage e de kɔ wo mo kɔ wie ye no ena Tobilana yi esan kɔ Yaya Abdurrashid ni fie ekɔ ka kire ne se wo wunnim na oyefo kora yew na okobo prosifo amane ni ameyew no wewie no ode ne ho kan wura na wokɔ no sabre no wono nkwa na kɔ yo wono ni padu ne kɔ atake ne wie ye no ene wono nkwa san kɔ ne fie san kɔ bɔ ne ntrane ka ho na etuo ni akodi ana se ne kon ho no aso na ekɔpata Donald Trump ne for Iran for ntɔkwan aso na ekɔpata eno na wewie ye ode ne ho kan wura pe ena Yaya Abdurrashid ne bebre ka ho sei. Suspect Tobilana remains at large and there is a manhunt for him and as well as his accomplices. The Northern Regional Police Command assures the public that anybody with credible information should report the issue to the nearest police station. We DCOP Wisdom Lavoy, wano ena Northern Regional Police Commander. Ya wadi nsem we say eto nsantro for him no kire se asem isi ye ewo Kunyevilla ya eno ewo Tamale enti abrante friend Tobilana yi wadwane nanso se wadwane no wapa wanka hwa na wongu nhye hwa nyesa prosifo che no a ne omde be ye no wobenu ne ho na no kwa business forum ya se na nkomo no sha ase se mampani ene ne cabinet ba be hia ne nyina ye patrol ne ntumu a ekoso yi enti emu an wotete fa mu ade ko Macron krom France enti wokwa bae wone cabinet ne hia enkomo efiri mu bae abankuta bufo de wono ene wobo amane ede ma aban ne ma bi a ekoso ne nkuta die bofotene yewura Felix kwachifosu wabebo amane bofotene yewura Felix kwachifosu wabebo amane ene wo se sase mi a abai no aban panimfo a wono na apa amo se we minister we DC ana government appointee bi abana wayi wo yanka wo de cheti na kwaji patrol efiri na koi ukoto patrol a wa betu aka na munni sonso sade beye na patrol entumu na egusu a ekono ne hwihwan so beba wo se anu yanhyehyɛ abane de egu apono so ebi na wode ba asese aba sade beye na wono mo eforo kai no nso
woman so be who some fast. It alleviates any difficulties that may have arisen out of the recent fuel price increases. The transport minister has also been charged with ensuring that these Metro Mass buses, in addition to the existing ones, charge or maintain transport fares which are lower than what private sector operators charge. And this way is to ensure that Ghanaians are cushioned, especially when we reach peak periods at the rush hour. Eno aban kuta hodie bofo tene no yewra Felix kwachi fosu na sam komo eba beto odwa wie na na chief executive officer ede makoma akefo no chamber oil company empenimfo no pani a woda wo mo Dr. Rivers and Wapon wode beto se emfa ho ne de sasabro be ya brewa kotodwe ewo mu se aban no aye nhyehyɛ se na pontis nyina to petrol wo mu ntua wasande bases abem se ehun behwan kakra nanso masesi ni mo animu ye yenhwe ni mo se eso te abafom ebeba kra ye nkakra. You know, I don't know how to call it, whether expected surprise. Expected because I believe that we needed this kind of intervention. Surprise because I don't know why the government will take a decision like this when the war indeed today has been halted. Even though for a few weeks, nobody knows how things will be between Trump and the Iranian government. But as I'm saying, we already see the international benchmark prices coming down. And this is the time that the government decided to review prices when we had been asking for it months ago. It's in a good direction. I think we are all excited about it as an industry because it goes a way to let us believe that yes, we are having dialogue with the government that listens and understands the impact of a decision like this. To the ordinary Ghanaian. Chamber of Oil Marketing Company for one chief executive officer no Dr. Rivers and Opon and wakasa ho said the abana ye no kwampa so no wafa. Nanso ya ba ye no mo se anomaba oda prebu moji bibia mene ebere no anya sesi ya nante so no ebeba kura eye enimu ho SOMPA 106.5 FM Accra so enie yetoa kasebo no eso empenifo hodo ya a Free Food and Drugs Authority FDA adwumekuo no emu womone fisheries atnaye tema Kropon Assembly TMA and a Criminal Investigations Department CID adwumekuo na womo ewo Ghana Police Service mu womo akambo ma hyenhwehwemu bi ase ewo ensama hodo bi enura ebeto odwase ukopie mu ewo tema shepiada womahunu empata empempemu bia womo awuo na wo hye mfonya hodo enenam abefo nkato bia no eso a empatai wuntimi hu adekoro potin ya ekun wo mo ebo mu saa etimi de wo mo ababegu ano saa na ensemi beto dwa no na FDA for the nkrata aba ya wo mo echirem so manfo etimpotem ho no wo mo ebisebisa wo mo nsem kakra na enhyeda enye hu se bia wo bi na de adroboni bi akwakoka bibia masa empatai wo mo edi bia womo so awu saa no womo nyanhunu bibi ete saa enunti ene womo de ato dwa se womo ye nhwehwemu nti inspectors ahodo police officers ne womo mekeka ho no womo nyina officials e free tema port womo nyina akohobi ekohwe se de eniema esifa eko na womo se samples so far womo ensa aka labs ahodo ba bia soso eniema hwe no na womo akotesti bia hwe se anye bia ewudro bi anase bibiboni bi akoso a na wo mahwe atu ehu ana monso mprempren ya yekasa ide wo mo hye omanfo ete empotem nyina enkuran ese mo bia emuhu ena wo ho so na uhu bibi bia e bia emu owurem kakra se de wo mabesesa koyi se uhunu se mpata ne foforo asan ewu antem so na wo makobo FDA for amane na police station bia eben wo no obetimi akwakobo amane se de ebe ya wo mbetimi ehunu na wo mo ababesesa ne nyina akwakoye afei se bia obi wo mpotem ho na empata ya ye ka mo ase wo ware bi dada wo wanyare ansa na FDA for no ebeba area ho no mo a wo mbesrese se wo hunu se ase awobi de was wo show de na sebe wo fefefefe wo yam ehwie wani so briw wo honam o skin no ehyehyw te se de di mako asrawa me paatwo
entem so kwa yaresabea na akọ report asem no efama wo mo se ware empata bi sei na wore nam no wie ya na wo hya ase se wo hu symptoms we se de be ya wo betimi ahwe ntem na ensunsuaso bone bi wo hodo a watimi ayi wo hu e de afrim tinkrata FDA fo e de baaye eni adane akiri e de amamu wo sansem kro na mu no na apomden adwuma ku wa Ghana Health Service wo mo so de o ma no atom bi e no mo che se oh we kra de wo mo no wo mo ahwehwe mu ahunu se we no nse da ni nsunsuanso bia e wa ye manfo no so wo mo ahwehwe mu a no mo ahunu no mo se asem yankasa no esi anopa no mu ho be se no nsia kɔ no nson bre mu ho no a nsakora na dumienu bɛbɔ no ɛyɛ na ojo da no ene si ye eba ye se ne na adwo aka no wo mo apeke samples ni bia de a ebi kwa Ghana Health Service kwa se wo mo akɔ lab kakra akɔ hwehwe mu a ɛna entemptuously ade bia nanka ebetimi ama na tretre bia no wo mo di kan kura twa ba ahwe ano ya ɛno no ɛmfa wa hawo bia ɛma na wo ne kan we nyina de atoso akyɛ se sa tema shipyard ho no wo mo abom di mpanifo na ho ne aviefo na kambo mu ya ne ntem ɛna bio se bɛkɔ abɔntene ne ntino wo mo ya ne ntem a ewurawura aye ɛne afiafiem kura binum kɔye ɛmom kɔgyegye nua nanka akɔde afiafiem no nyina sane ɛbɛya ɛnkɔfo hawo bia ɛma ɛno nti se bia na wo kra no wote we wo kan ye mibusua ni betim fafra mu ho bia se wa kwawe bi ne ho yira no bia wo ye awu bia Ghana Health Service che se we ntra ni bo bia anim ehu bia anim ni eze ba no ene ba ye nanso ni e wachire no wo mso mo ahwe aye ni nyina kama na emom kokobo kakra bi na wachire se na adwo di kan FDA fo de no ase ho no ano wo mso de kakra de atoso che se bia na wo no system no mu aye o something which is there bia nam no fa ne bowure bi kura ma ekofa ho hena no na wo se wo no ye something which is there bibi ho kakra ntempa so a brawo makache na wono hwew no mu hu sampa bibia de na kwam wei eye anohoba ya Ghana Health Service wo mo ede aba efa nam a na sampata a wono mo ewuwu ye ewo temashe piade no emu abusua ensuo ema nkwa enti apomuden ho nsam a ye kan nyina ensuo ka ho temashe piade ho ensuo mu na ye hu sana mpata no wono ma wugo na ma memfa nkwa asantema mu adehye a wo mo ho ebe no nsuo ye nkwan yi a nipadua no oham ntemu adu osun num de ni nyina ye nsuo a anya barekase de ya na ye wo abede no a wo mo dandan so a eyi fie wo mu nyina firim de aduro tum ekum mu emu a wo betime de ha wabere nipadua na e ka kroje ansa na nipa nom na nkra na kire sese de efi no ye nyanyayo na okwa asantemu mu a adehye bi da so a eye fi ebi kura ta se nsu eto a no wato agugotom na fe ensu de na kwa gusa nsu kese mu no ama ahono pika pa na nifi ayo no wo mo dada so atiriti kura ka wo mo bo no ese nkuri anam sa ya so mapani a won na akwa asantemamu a oni etua wo ma no Dr. Hansen Mensa Akute ade atoso se ya na bekoso ato aso anhweye o wa be ne barekase water treatment plant no je wo motum. Currently, our operational stability is being jeopardized because of the power fluctuations we have. Sometimes we are able to run about 14 hours, 16 hours. A plan that is designed for 24 hours, we are losing a percent of about 84% out of our operations. And that alone is seriously impacting our production volumes. Because of that, our production is dropped by about 30% of our current production volumes. And that is not enough to supply the full volume to our customers in town. Because the demand is high. And if the volume is not there, we cannot meet the actual production volume that the customer needs. Na yenyina yetie sompa no Penny kwankyerefo a Ghana Water Company Limited no won netua wo ma no eyewura Adam Munta Wakiru na we nyina no wo ma nante ene Ghana ha ba bia ensuo ya dada so bia ya Ghana Water for de no wo makoso no ono nso ne nante a wanante ne nhyehyɛ wo mo de agu apono so a ebeboa ma de ye hwehwe ye nsa beka no wo de to yama ne boafu anim sei. Is the huge number of plastics that are normally carried to the intake as a result of the filth in the system. As it, whenever it rains, carry this filth to the intake, and that impedes production. However, they have a staff who is constantly using the canoe to get rid of it as and when they accumulate, and that is a good decision. As a result of fluctuation in power and the shallow nature of the dam, last month we couldn't meet our target. We fell short by almost 959
9 cubic meters of water. And that is huge. And that is denying some people the opportunity to have water. And therefore, it is very critical that we work towards resolving the power challenge and getting the dredging done. At least there is revenue item to the dredging. And based on that, we have requested for commitment authorization from the Ministry of Finance. It is my hope that it will be approved on time so that we can kickstart the dredging. Eno ana ye rada munta wakilo aye peni kwanchrefo a woda Ghana nsu aye nom ye dada so edi aduro tum ekum mubro nyina no wa kyerɛkyerɛ mu sɛ ensuo no so odi ba bi agye de wode kodoɔ no esada fa ne prae epre nwura na ye ne ya nya de obo ade de abre ye ni bia epre ni nyina ansana wo mo wie kura asan de aduru atum enti wo mo nwie me nya nsupa nom no na kasusuro enti sɛ nsuo bo okosora there was a CDA na yenko ensemfoforo emu na presiding member ya wada Brekum East Mensin Assembly no ano eye onmonyamfo Prince Adade na wode kokobo akwa ma womo ye sachet ensuo ho adwuma local sachet water producers na wo assembly no emu se enano ya oman suafo hwe mfididwuma ne yedwadie ensem so Yema me Elizabeth Ofosuo Jare kohyia womo ne womo twetwe nkomo ema womo nyina adwene kɔ bankuro mu sɛ ensuo bo no nya ade a wom betum enti ba bi egina no womo ma no enyina no womo mo Brekum East hɔ no sɛ producers no womo antie saa asɛm wei na womo yɛ womo de ensuo no womo ba beto so a enya ade assembly ne betwe ade ama womo koraa sanse womo asase etetete bi saa free area hɔ na wɔse womo hyɛ that tax force soronko ya womo be ne nam womo monitor shops ahodo mu cars na ede ba no ene womo so womo tonton wo shops ahodo no ye be monitor womo nyina ye ba na sa wo wato price ni mu a ensuo no ye behwe ni na egu abonten na ya hwese obenya bi aton ha enti enhyehyɛ ahodo ya womo di gu akwan mu eno no ne womo ka nyina ye tiawa sɛ mu obia entu nsuo bonum sɛ de aban ahyɛ ne yentie April 6, and the Ministry of Trade and Agribusiness. You will also hear press release because Evans and also could see a leadership Sachet Water Producers Association. Or motto Mosa from on your round table discussion. Munina Kujina Babibako. Say increment and common percent common increase or more artists. Timmy Mokas idea, the meaning is increment and I think Sachet Water Producers, yes, and Komutumuno. Or more point for any Ministry of Trade and Agribusiness, the Kokosia, or more Asanatiswa, or Munadion Mosase, Gratasia. Eba abonti timini mse insurance komo so mutumu for now na de mutumule nyamba wa municipal assembly na yo unity a omo no control prices anything that the government bia tambia no ye beto refemu ye be say bia omo no control prices eba say a ne omo ye ne say omo so be kwa abonti ne na omo bisa for evidence enti so far time na omo ye Sachet Water Producers Association omo ne mpemfo na transfer omo agia tunu say tumu no enyamba obi a ode ne pema tunso no bia enyamra kwan so no mpemfo ne omo bedi. Honorable Prince Adade a presiding member Brekum East Mensin Assembly na wakasa wie yepe ena chrochrofo a wada Brekum Sachet Water Association ano Orua Kingsford akwanso ebeka bi no wose da bi Honorable ye ne sade nya de ebeboa womoda so a eto no ye nte so eniema ne so boa ye de nti sa assembly ni ba betiem na woma beye na ye mpene ma muntu nsuo ni mu ne ye mpene ma muntu nsuo ni mu dia ene wo so adwuma no ebeye den de ama wo mo pa said ye ke yan twentwen so no na tire se nema na ye akwakofa no ye to aboka ana se ye ne den because say ye tunsuo ma anya aban na tunsuo ye private work nema na ye akwakofa no aban sika nim assembly sika nim ye machine ye to ye workers bia ntia obi aka ndi se ye adwuma na isosan aba fu eba ya ye tumi the fuel station bia kobo obi amane na ye tum omoto raw material mu obi amebo public amane se ye tum ntino muso monye sei mbacho ya tunso ma ye dwen ya dwuma na ye no ne ya hwe customers bo a ye deja ebeboa aban ni twakam bia wo a ye politicians asom peja nta e ba sa dwuma no na on pese o mugu no tu ye dwuma no o boka nipa o kasa no no onye nsuo da onim the cost involved dey to no betwa bo se ye ono pese ye deje no e na ye deje enne da ho no enti Orua Kingsford akwa wono ene ye chrochrofo
Emma Brekum Sachet Water Association ena wote se woni yamani boni amansan so makrofo edi sankomo yi. Yadu Brekum indie yamfa kwantemponum na fe yemra sunyan. Na sunyan no a yewo no ye ba begina wo Technical University ho kane no anka ye sunyan pole ho ne ye ba begina yi. Na enkrata bi efri hwa ba ya registrar opani SA obo wonna ne nsa hyase ene wa se we no wode fa sompa sunyan so emra mesin kran ha na sompa yanka na wiase nyina ntesa de suafo miensa wan yi wandi won yi wandi a 2024-2025 academic year no bra na wo mo chro receipt wo mu kran so he mo chro ye wantwa ena wo san kwotena se akwotro ne foforo wo kwotena se akwotro ne foforo a wo san kwowia na wo mo boni ni nipa miensa no emu mienu de wo mo de niema ensesa nko de call examination ho ene wo mo de call ye enti unauthorized material ene wo mo de call ene wo mo call use ye ye frɛ wo mo mienu Mercy Masu ena Wisdom Kwame Agbo wo mo mienu no enti wo mo de wo mo age na abantie ba ko de wono no wose wono kra de won nya won ko transam ho kra zam ho kra ntro nemom sanka apam wa hai apam nim de sen wono na wo school mu ho no enti apam nko se wono na nan na won ko tro so hwe ne ma no se ne eye wono mom na e tro so na ya apam na e tro ma no enti ono de ne say impersonation offense na brofo am tro se ha say arrange for another person to write examination on his behalf enti wa shada pa se ne teacher ni bia wa bo bi wo se professor bi o eno wa ma na kwatena ho no wa ko tro so hwe ne kama de ama no eno wan chi no na sa ba nte no ye sa adwumadie no ye frɛ no Solomon Yeboa wono so wo mo ache no a me ne wo ka sei wono so oje na so twe e wo ho na we nyina no mpanifo kire se enzo we mu wiemu no ete se atati aba ni shu elezi ano kra no a wo mo nsoso so kitikiti mampole kra no nya de a wono soso so eno ye ne edi kan afei wo bibia wo mo be chew se wo di nsusu enzo we mu wiemu e ba suku mu ho no wo mo nya che wa ayidie straight ni ayi wadi anti wo mo ka we di akire won mo aka no ya akora mamo wo mo ka we akire mo se mo kan kire nkwara na ba ko ni aba na wo mo nyina ya so mbakọ Sunya Technical University no se wo bia nim na wo de sa de we kọ ho a no wo mo e de bo ho ban eno ne nam so a wo matu sa anamo yi we SA obo one registrar edema Sunya Technical University en wo de fa na agema pambo so a wono so de ma ye won kran ha enti wobo tintim ya wode ne setampo team so no na wode ma opambo na wono nso pamye na agya woto edema na yen na abusua sanse mi ho no so tie din a na ewo mu a ode man kuma cha ma ebobo oboso yi eno na Krache East mrasa badwane se de wompe tie man sew wo chena na ya bo ne mpehwe azu ni bi din adan se wo abo apo eningwase ebe na chen we and wompe eningwase no se aburo no bebo akase a efiri ne mfifiri yem to wo sha se efiri basic education certificate examination BEC ho na wo ma prepare mofra no se de be na eduru so hwe twere ni mu a enya afi no wo kwohwe ne pento ana wo kodan na ni akwohwe obi de so na kyena nko obi kura yi ne nsa se won twere a wakotwera twere oni ni din aka ho eno se ho nti no walanchi bibia ye friend se MP basic education certificate examination super mock exams e de boa won asese wo mo na yewra Nelson Kofi Jababo wono ene mrase badwane a wo Krache East afa ho wonya adaje ene na kan ebon komodie nti a wo yes ade no examination papers ene ya be chama omo yenim se enche ye ma ye wo fasine mu omo ba be tro BEC examination on be start nti as MP for Krachi East no my year exam ye friend so MP super mock member of parliament super mock for Krachi East constituency na mofra no tro anywhere teacher for no be mark na ya assess mofra no standard na revision kakra wo mu ai betumi ya revise e de aboa omo ansa na omo akwa tro main BEC no next month no na omo akwa twere se na kai no ye buta ye se ye be improve education e wo Krachi East na ma emofra no atumi apasi yi na omanye schools papa ko omuwie a omasa be serve Krachi East eni Ghana man nyina ya ba masi we na adwuma ya ba bedi enede yi e wo damai empenise waya ma ye no na ye wa no wayo na mo nso ya ma adwuma so enti de MPRE mo na wo mo ka de a kire no afa de wohwe ngoma so ewo mpotam ho municipal education director ewo Krache afa ho no tituru ne dambai eyewra Michael Ason wono so de ne de ka ho practice makes man perfect na okọ na
wamboa ho a mprepino ko kunane a womfa no bete enti ewo education side no ye mmofra ekotworo a yen so ye bibi a ye frɛ no mock edi boa mo senia abofra no betworo bi be mienu miensa enan ansa na nsɔhwɛ na nkasa beduru so na owura nsɔhwɛ dan mu a surubia lemma no so nti pipes we a yensa kande no ebeboa mmofra no sɛ nyom teachers ena aseti obi ena ye nti yemfa ne say just like the BC senior BC nso nye teachers for na ye kyerɛ mo ade no ena set no nti ebema is going to be a prototype at least ye so ahwe say obi seti di ba sen yesu ye betimi asia no nti waka prototype nya se bia wo mama protocol na ye ho siesi a ekoba se wo mkochia sohwe na wo betimi atwero se ye buna fam na papa efira nga beka se owura Michael ansu nanso wo otine na afa ho no owura Michael aso Abusia SOMPA 106.5 FM Accra so enie SOMPA TV ena weni gusu a wo hwe na eye prompt breakfast ebo ena yeda so aye kenkan edema wo ensemfofro emu no empenifo a eda ekwan so jojo dwumadie no ano ewo atoye etifi mantam no emu ene empenifo ahodo bi eka bi wo maka wo ho abom sede ebe ya wo betimi de nhihye pa egu akwan mu na sebe enkoda ya wo munya nnumfie sese wo mu twi ehyen anase wo mu etwi pragia yi ebie no wo de nanam area ho no wo be brasa na yema nyina de yefre no underage driving no na panyini ya woda road safety adwumakuo no ano se regional head eye Oheneba Kwame Echampon wono enene yense ntwereni edi enkomo ene wakire mu ese ade ba kwa wo ma hye ne nso ewo Western North Mantam no emu eya kwanhia enten dodo no ananse mo record cases ni bi pa ewo ho na nhwehwemu a wo ma ye ne kire se ne kese pa ne gina wo mo a wo mo emfie ne nyankwani mo hwa akoda kuma bi akoda botofo bi a enka esese e bi a wote suku dan mu sua de obehwe no wote pragia so obehwe no wote motorbike so obehwe no wote taxi mu ya wono ankasa na etwie enti saa ne ma no nyina yade bi a emo akora enti en wo mo de san hyehye e ba ye wone osomafo Kwame Owusu edi nkomo enforcement ya start here any nuanom stakeholders this for fire service for na akwanso aye we make sure say why be do sa required age onipa o de afigene ma wonyina e de mekọ akogina emre ntino na say ya call kakra in fact yetimi ache person me come akwa say ayi kodwo aboso eche enkrofo sa be 15 ba asamen so nya emuma akoma enso ho de omotesi e ba ntino omo antwe o afigene no kra e bibie ni so yi bi so afiri ho quite ye chedodo no a ya mo mwanye djum na ye de omo ekoja a police for say omo ne omo ene omo wonesi edit na be ya ibitimi ayi o frequency and we are not relenting on this effort ye bomonia say be de be na edit ayi sa mo frano a frequency be bi eso omo ko eni skutino omo momodia no omo kotna school dem fi omo ntimi ensua enu achi so what to be ema omanfo a ete Western North Mantam no emu se womo emu road safety for ewon hihye ya womo de bai hu adia ye ba regime ha ye hu ne se for bebre and time for almost safety and ejuma and we realize a lot of people do not know anything even about omankasa mobile te best union mo before and say omukabia and grofoti say almost munya kwan bia ani titiri ye nuanom a wo media fo so munya kwan bia umma enkrofo inhu safety ene ehun enia na say ehun emfaso oya brabo ene be ya obi ye bibia obedwen safety ho first na otu na mo bia we ne ade a ye be ka kire Oheneba Kwame Echampon wono ena ehye kire sepanyina woda ekwan su jojo dwumadie no ano ewo atoye etifi mantamu kasia no a gasam super strong waterproof cement aso asene no a na ugusu a wutie sanhwe ewo SOMPA TV live loud and clear ama bibia kwoboko ne sa no foundation no strong pa bomoden na wodan na wusie no ko na kope gasam super strong waterproof cement emfa ho ne bia ya wusi dan no se wo de gasam nkwa na etwa foundation e de ato ade akosi se wusi abrosan na eto asompem ha kura no a afa gasam na fasi na abehunu sampa wo mo ne from nation builders no eno nti kwa ba bia yeton adanse oni mapapa nyina bi no okwape osope gasam insist se ope gasam no nya sa ade a ne abeto ne ye nkoso
media be ha me pa sokoto nkoso na ba wie no na ba frɛ na admofo na waboka to agu wo mo ba blanket baako emo magimi mienu na fo wo ma bonsua e de aka ho eno ntimi nto cement mpo na wo mo de ama wo mesrew fa gasem fa si dan no na nkwa yie pa wo mo dawroma eno wo ma so kase yasene ye to akase no eso Ghana Institute of Architects wo mo aja eba no building plans a wo mo ta drodro obi ka se wo mo drodro na wo mo drodro no collect pa no wo mo association no e na wo mo se no kre wo mo nante afa nkran ha efiri nsa wo mo ano ho e de ba besin kwesi choko ene buku o mo mpona no ho nyina e de kwa akofatama di kwesi afla wo boda na no ho nyina wo machi afa ho e kwa axim ho nyina wani afa ho na mom no mo focus no pa wa nkran ha wo mo se ade a wo no mo ahu pa e se nipa bi a wo mo nkran ha no wo mo mfa ahonedie ho nsem wo mo emfa nya hwe baabi a na wo ko obi kosi dan de asi wo mo Ghana Institute of Architects for no wo mo consult wo mo eno ntu be hu obi dan mo say the street so unam street mu sa no akwawura obi dem eno nti baabi ense senka yesi dan sie na akwabrane na otwa foundation wo si dan saa na in fact wo mo gusu a mo ba pro no na yera Tony Asare ya ono ena ye pani pa wo da ma no na wo kasa na wo de awraho wo kire nsem mo sei want to bring to the attention of the general public and especially to policymakers and politicians. The conversation is about what we should do to make Accra, the rest of the country, to look better. Now, we label it against the wall because we want a situation where we are actually putting our guest speakers who are supposed to questions, their backs against the wall. And you could see today from this program that the MCs and the planners and all those people who were at the program had their backs against the answer questions. There are so many things we want to talk about. Tony Asare, one of the president, Edema Ghana Institute of Architects. Now, but I want to know, I'm going to go West. Mensinumu, a one of bankrupt penny or John Desmond Nye. What also the Kakraka home actually say? And I must say that the Institute of Architects, they've done very well, but I also call on them to bring the final year students of architecture to also come and be part of this conversation. I am saying that as an MC and the Dean of Municipal Chief Executives, we are to ensure enforcement, our responsibility to implement government policies, and we are going to just do that. John Desmond Nye, a bankrupt penny or Gan West. Mention emu na wano kwa nyina no national and international reporter na na appoint cheku MP for SOMPA wana no no amonamo a wakwasesa nsem nyina kama de ema yen na wakwa nyina no na no ye ne medi eno nti na haja special local foods eno na ehye bag mu empanifo na mu nyina no haja special local foods eno ane aduane a wono recommend ema amanfo se wo pa aduane papa na wadia ya no ape haji na aduane bi aduane no mempese matudin aduane bi a wo pe no okope o se local foods aduane papa fie bi a meken wontimi nkwana ka che ho nanso me fena kira kwan ne ma wo ha cho atomic kwan ne so won kran ha ya transition fo ne nchen ho pe ho no wabutu bi a na wontimi nkwa social media ne so ba bi a obehu no wo ho ne mom je numbers no 0246 359 921 0246 359 921 and 0594 797215 0594 797215 Haja special local foods aduane papa nyina na ka che ne wo ne mom ya pensuo sanfa guso pensuo nom ensuo a wo be no nom no se nye CASA ene ya twero ho a mesre wo pa o kwafa yade ne ebe ya me ya ne se onum nsuo sa de pa pomuden na nsuo na wonom no o de eje yade nonom kasa natural mineral water eno ni nsu papa no kasa natural mineral water ensu krogen dwumadie bi a wudi ya wohia nsuo de aserve ase no nom anasa fa kasa natural mineral water eye Kasalama Ventures wo mo na de baaye na wodo bebre various sizes ene aye open it set it adaba ne bi dispenser no na de asikwa na ho a ni nyina obenya bi kama pa GA numbers ne taw 0206 469 430 0206 469 430 ya wan kran tai fa ya
back hospital na chi hwa ene ebutu bia na wo de ne malaria nti ye kan awie yi bo pa enso se awode aye wa huhuro ni awo obi o hwa wase menyare nso menti apa o yade wo hia time herbal mixture no se wo no mo a etibe bu apa yi malaria nyina afiri wo so afi wo wonu mo to wo ntimi nidie no eno nso bo eyi ni nyina de firi ho de ama pa obi o hwa wada so de a ase yabro no wo se de abafo o ma na kra mfa nhye bayi na de wo mo nye hwe eye time herbal mixture pe na wo hia na etimi ayi sa wa ha no de afiri ho so na wo de fa no fa wo no Johnson so na hwe ade na behuru sampa etese atadwen ya hye ne kubu eye mpanifo de maka no sa na mawie kura time mixture ekoyie pa enye na wa pharmacy ne herbal shops nyina mu wo a wo pedodo na watu aton no me patoje 0244 417669 0244 417669 enye mapemfo ba wa makoda nufo e na akoda wo nya mfinhia no edu emienu wo mada romanti ma yensi mape ye ba sisi a Hedebo how krenia ebo wa hweme wolwi busumi bia na nsu afro na hu nyina awrewre we ka ho a busumi mienu a mepenti me hu ni amenye me ho kra biom ebo kofi pa na se wontumi mfa penti nkunti azio hwe ohaw no ewo dan no mu ankasa o nti we de man den edan no pose me wie o simple kra Gasem super strong waterproof cement omo cement for fra wa ye no abefo kwan so a ebo edan ho ban free nsuo ho ban bo eni se we de repairs nko an o da bi ominia eno ne ma ne dance no hwe tumi dia sowosi ansu anonom no ma wo penti kra na e wawai ano ana obetumi nsu die sidan sa obetumi dia ye foundation block work plastering chese cement ba ko a utumi di sidan na samma banbo mapano no wow Gasem super strong waterproof cement ba kwa ye di sidan na sam bohu ban sinu ye preko Gasem the nation builder. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena yema o oba a wafa afuro de o ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsani fa so wo fra masaman so na eba nso a wo nsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic still wo mo ye sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, the SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwampo. Oyunyankupon di fa wastra no eweye brim. And am nensaso ama onyankupon we ya won wadepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach you SOMPA First Service. Our Homayen, a new TV program keke.
ɛyɛ bra ɔsoro ne asase hyia ɛyɛ bro nyankopɔn kasa kyerɛ ne mma. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Ɛmma SOMPA first service ɛntwa wo ho nkɔ da ɛyɛ dwada kosi efiada anɔpa no num kosi anɔpa no nsia. Fa wo da no nyinaa hyɛ Awurade nsa na Awurade bɛyɛ. TV Emma Akatuapa. Nokure Emma Akatuapa. Nsɛm no ɛkɔ akɔwie ɛwɔ amanɔne. Wɔ amanɔne nsɛm mu no, me ofa America mampani Donald Trump wɔ se wɔ hwɛ din ahunu sɛ ade a Iran fo yɛ no, wɔno ne bo sei enyoso ba akokora. Na no branda no, ɛn wɔm nyinaa kɔtena se agye tum mu sɛ afɛdeɛ ntɔkwa no. Anya hwe kura no nka na watwe mienu obi anto hwe ye na no kura ukuada no Israel fo kɔtoto bi ɛwɔ Lebanon na no kura wɔn ka ho asɛm a wɔn nka nwie ye wɔn nkɔ bie Strait of Hormuz na wɔn mu a wɔn ship waka poso yɛmfa hɔ no yɛmfa masen sɛ bɛyɛ a wɔyere ne kura no amansan adwa mu anso ebetimi aboa ma ɛboa na ba fam kakra no wɔn gusu ɛtepo no so na wɔn bie no bɛyɛ 2 minutes no ma san atum wɔn bie no bɛyɛ 2 seconds no ma atum afa wi ase kura no wɔn gigi sika ɛdi free ship ni bi hɔ ɛno nam so ama me wɔfa transit deɛ hunu sɛ ɔse we yɛ very poor job adwumafo sabe ɛn wɔn yɛ ne saa wɔ hɔ no na ɔno deɛ wɔ ka de akyerɛ wɔn sɛ wɔn anyan saa deɛ na wɔn yɛ no a na yɛ sɛ ceasefire agreement no nya deɛ wɔn pɛ sɛ basoɔ ɛno yɛ wɔn nea ɔde ma wɔn afei ɛno die kye kura na Benjamin Netanyahu apam wɔfa wɔkɔtoto bi ɛkɔ Lebanon no wɔse wɔno no ɛnya ne Lebanon fo na ɛnya o wɔno ne Hezbollah fo no ɛna wɔn anya ɛnti sɛ Lebanon fo no betimi a house Hezbollah fo no deɛ a ɛne no yɛ so wɔn no afrɛfrɛ ntɔkwa de ama wɔn ho sɛdeɛ no pɛ ne yɛ ka sɛ wɔkwasea na no de ntɔkwa ba na nasom frɛfrɛ sotoro no anhwɛ yi a wɔn de masom ɛna ɛbɛgye sotoro ɛno deɛ wɔn deɛ wɔka sɛ wɔn mpanimfoɔ no wɔn ayɛ krado sɛ Hezbollah fo no wɔn bɛtu wɔn ase na emom wɔn ne Lebanon fo ni asɛm bia sabira yɛ ka sɛ WHO ya Dr. Tedros Modano no wɔn kyerɛ sɛ enipa asese wɔn afa mu ahwere wɔn nkwa ɛwɔ ɛnano na nsɛnyɛ ntɔkwa na ɛbaayɛ no a ɛyi ɛnano ukwada yi Netanyahu kɔtoto bi ɛkɔ Lebanon no nipa bɛyɛ sɛ 303 ɛna afa mu ahwere wɔn nkwa akɔyɛ ahwere ho sɛm paa ne nyinaa mu no wɔfa Trump wɔn deɛ wɔka sɛ so wɔn anyan ne wɔn yɛ ɛwɔ pono so no deɛ a ne ɔde bɛkɔ wɔn so no ɛkyɛn kuri wia abusua we so ɛna yɛ gyina na wia yi nsɛm a yɛde bɛdi wɔn toa no yɛde ne nyinaa asie nsɛm a yɛde bɛdi wɔn toa no na pɔ so bie ɛne sɛ nipa nkono bi ɛtina nanom wɔn nseɛ do ɛwɔ fra sutadeɛ no so ɛnam so ama savana manta no so afɔ yɛwura salis obi a wurubi wɔne yɛma ne bɔfoɔ abɔ nkɔmmɔ nhyehyɛ wɔn de agu apono so sɛ deɛ asie ebi nsi bio Asante mantemu prosifoɔ nso ayere bambo mu dankran ɛwɔ asisiriwa yɛ no ɛwɔ bosom twemansi no emu ɛno ɛna prosifoɔ a ɛwɔ Tamale wɔn sɛ abranteɛ bi a yɛfrɛ no sɛ Tobilana wɔn akɔtwe sɛ kan apira obi asa adwane nti wɔn pɛ no akye na nsɛm na ahodoɔ bebree kan wɔdum ho agasɛm ɛsɔ yasene hagye special local food so kan yɛ ho kasa na kyerɛ mineral water anytime heba mixture ɛkan yɛ ho no yɛde bɛ so mu so mpan fidie ne nyinaa so a affiliate ni nyinaa nso gye yɛ na SOMPA TV live enso gye nsɛm no etopete ma yɛn anuanom ne yɛ baasa ɛne yɛ bɛso